Enter. Adade. Hey, so many nights there. Huh? Why are you also ample? I'm not. I'm saying. You are talking about my boy. I didn't come up. Minty could have a minty jam. I'm going you do crow by Safway. What's wrong with me? What's wrong, Mario? Safwa was wrong with me. Why any day? Any of you? Eh, Adade. Don't see me. What bad? What didn't want dance? Come on, now you're cocoa and one day. What's wrong, I was saying? So I know crying him. One number, and CB and my EB Bukrana. Now I'm in panic. But say, when you're me, our dear Nana, on the sober one. Oh, Tino. I mean, I'm also crying. None of me who never put my bonnet across the baby. So I'm a catcher to Wasi. Long is your own. Oh, me to me was the same you said, dear Drady. Said we didn't want to see Concord. You said be added an aquam. Some catch up a baby. Me who can any dear. Namina no moon to young common baby and they're doing dear. Nam Giddy say. Or better, I'm my and one day. Adade. You say, you have a young dear, cigar to be corner. Is a say a quiet young corner. David. Mean to me, I'm young quasi a company to be. Me no me Jimmy this a minion of a. And I'm saying, that's my baby corn can I'm in panic or some minion of a. Into your baby. Or Banan Casacon or Yina Coombs one or tin a dassay. Now also one pion, I will question a chinchin and chin say, a chinchina branamalo. And you know me, my chichin, what can say ye? What can say ye, pa? Sabi, if we are saying no one, what can when you say Brace Simono, and I must be you, dear Stefata, Mamma de Namam. Tis a why you told already are, and you may have no crank as a view. In Yaman, why? Say Brace Simono must be you, dear mamma. And what's the maybe she said, Baby Huna, mean to put a minty jam. And Tina Memo, my near that I know. Oh, eh, if it's be I and I'm massy, dear, and no more my why, young prayer. I do say. I don't know what told me. I don't know who put me to make a catch me young woman. Huh? I didn't know where, sir. As some way, I am a new mere no master, didn't also walk at the moon. I saw one name in Casa, na me worry or young co Adade. I didn't also, sir. Safwa. And yes, be a make a tongue. Amamono. You come will be any. Some one you were done for. Bravo out in the corner crana. And tis said, me no ya, some nase, me no can say one tears, and I'm catching his own on the one casamamia. Mean to home out here. What do you mean, Casa? I didn't know also name Casa. Ah, I do say, a dear pa, a dear bonny, and a young quad that day. Why you went to person would cheer and sacan? Bonnie Ben or the aisle. If you see me whip on the floor with the iron. Adade. Hey, mon am blah na oni amoa. Hey. Mi hu wani. E bia na okura sekan ni bia. Bra. Hey. Na o na ti ausi zu ti ase ade. The person who you so me for moon. Adade to bia me dwen ho amenti ase o. Ade. Hwede nwina koto akodi. Obia ko habe mo abafie. O di afi na wo sa kwa habe makoto tu afu. Ade. Na no so how. Adade o ye mane bro so dodo. De nana no mo ayewi. To de bia be ma de se wo tena se. Unko bebia na obetena nwiase na wo fa adwene wo hu ekwan a wo do da achi befa so de bia wo hyiafo mu tutu sa wonam kra ba enwensen dodo mesere wo tena se boy
Owie. Maybe Also, what only me wa blabu. me. Sebi. And yes, bia me ka edi do atemu. Uma me fi we him. An wa to we him. Say obeyiru ho ye adwuma na oyi wo maame ene wo ankasa fi we him no. Wo sola na wo to wo hene ba. Na ba kusia akonya so. Wo mpebre na me video na e ba wi me de kwan. Me yo ba. Ya wo be ma se o me ye adwumaden nsem na nim fifiri. No mfa mo afoforo. Wo nyame me ye no me metese mbetena wo asem na wo man. Ko be na wo man. Sisi a me se me nko fom. Metia na asem be pa na be ka ti. Me pa na ka sem wetin. O mpa adwuma. O ye kwadofo pa benie. Na wan hwe ne daachi bi no e ba hawo. Tuwan kasa nse ne oto na ye ofe. Ufi wo hiamu ana na wura fi ho. Se ne wanyina du no ma me ne da. Na me boa kunye hiani. Enti yiro hu ye adwuma na yi hu firi hiani mu. Ano soma ka mone. Ana hu hiana yare papa ma wo. Me kura me ye odefo na asabi ye me papa ejama japade no. Me da ho esa ye adwuma pe bi ka ho. Na enti se wa wo ni hwe. Ei. Me ko wai. Hia ni on sanso mpa adwuma. Enye wan ka me nim se hia fo maso ode. Ti me pa na dade. Edi me hia etwa me mpo ase. Ko be yado safo ameni obi anko na de tie ne se safo me se me bisa wasem de umbi aka kire m bisa me meka kire ale safo ya na mo ameni utu okromo anye bia wodi hu komo akire obi me me dia me nya saa o me ni obi ani hu nkomo safo ojidi men kan kire wo bia ade safo na ye wo a wo yonko amonu ono so onka bibia nkire no da me ne amonu ni nkomo bia men kan kire wo bia safo asemo a wo ken se ye no kra mesrew manenye saa se ye no kra pa se ekumu a kan kire wo bia se wo ne me edu se ye tu anamo bia ohima manenye saa mame wate na de tie ne se me hia mo ye bibi pa mame na saa de ne koba se obi hu se me ne otu anamo a saa de no ntimi nkoso ntimi serew so obi animu a manenye saa wadawo adu se chese wodi me sie me boa wodi me sie say asema wo kan wo sie na wodi me sie wo be so be hu se me woni me tu anamo bia me boa safo ti me de fa me sie o e fa me sie da ma woni mafo woni me din komo woni menya wadwiri se wodi me sie ende wo ye sa de amenti ase na mo no me no bia ni wa woni me kokwo mu asem bia ni wa woni me ka me meka ma obi ati enti fa hye wadwini se wo fa me sie mfa won sie da wadawo sa de wo ka de amate ase hwe mfa won sie me ma wo fa me mesi mesrew mfa won sie se de wo sitie me de wo sie enfa na me de wo sie de me kan ene tie na ye ne sa
Na mpenifo se sumu enya kwa. Sumu enya kwa. Ni yiyi a ebi kan. Mesrew ade a me ba be ye no. Ma ne nye saa. Na echiri ndi omu bia no be ka kire. Wakamati. Wakamati. Asemu yezu na wayiro ho na minime. Oh ye dusi. Se wo ya sa me be ha me. Eh. Ate. Sa. Na oni. Oni se no me ko yi. Me nya kankani o. Hey. She. Me kankani dia me mbo. Ade. Kankani. Kwa mwa na pe kankani. One kankani ne to me. Eh, she yi o. Amwa yi wa ko boss go global no she yi. Eh, be makansi. Mate. Right. Me kankani dia. Ebi se. Na we ya sembe. Safwa. Ewu se u Germanica. O se asemwe ya sembe. Se me yonko brabo. Obi na no ka asem ya se amana ka me koma no. Ni nya amanika. Ewu se u Germanica. E so ware ya wale ne boye bra. Safwa. Me ka asem ba ko nkyerɛ. Eti ase. Safwa. Me se ware adade. Na woni ne ntena. Na woni ne tena e ma niema na sese bidie mpese minya yenya ubetimi agya no ye kokko ware no woni ne ntena no ware no Mentias obeti ase me se pene so madade enware wo anye saa Safwa ene wontina bio sa baby na ntia me baby eno na maka me se ware adade e ma me na die me pese minya na me fa nware wo na ye ntena se so wa anye ne saa mene wontina Ajite. Safwa meni bresem na me. Asema wo ka dia, me me mente wase o. Me se meni bresem e na me wo ka. Ma nware wo yanko na. Aha o che se. Hey. Papa. Iti ko sana o papa ni sa. No dia di dia fufuro de be fi. Oh, ha. Chine me mo. Ebe na mo ni ji. Bia ko madam Safwa ni tu fupia. O se santem. Papa mi se me se ka anko ni be mo. Se ko ada afiase akoye na. O kokora amehwe me. Ye na ko e mama. E na akoye ne. Ha? Na me se da nyi. So ko ye acha afomfo kura be sana ye chi ama me mo de ani ade wi ade enu. Ne ma che. Safwa. Papa. Nensei ase mi hu se eni je bia ba wabrabom. Sa. Ada na ade bi si mi. Papa me fe bia nsi o. Safwa. Bia me to a me hunu gina fa ho hu. O papa wo wanti. Nya wa me wa. Enchina madie nya bi ne wadie. Amen. Onya ba ma wo wakwam. Udi ni sie mi. Papa da bi o. Oh, minim ni nyina. Papa da bi. Me. Papa minya be me bia o. Safwa obwa. Papa, da bi papa. Kamu se mu china. Minya be me bia papa me ne be ma na ada o. Da bi enfa me nko. Enka so ne be me koda. Na me nka so ye basa. No de me kan se. De me hu ne se ni je fufuru bia ba wabrabom. Na wanya be ma bi wo wabrabom na won kan na. Papa minya be nka me ka kire. Oyidi. Nti hefa na fi be. Oh, me framono ne. Amono de ye huna mani o. Ya nkwa amono ho kura esi ekwa amono ho. Eye. E wodo a. Biti he de beba. Are. Amon. Ana hoti odi musesu wa bodisa. Amon. Sama hawo. Sama papa. Are. Amon. Beje dise. Uni adade. Wadi opasa mato safu eni. Fede preocupesta kwa se wonpe adade bi. Adade ha me kwa me se. Adade oya abranti
wawie ne kofa hɔ kɔdi ne tiri mu da mu a ɛbɛyɛ den koraa sɛ wobɛsan bɛyɛ wɔ baabara asɛm wei na woka ne sɛ maame maame me ho dwere me no hwɛ awɔ sɛ go egu me no maame nipa nyɛ o ɔda sɛ ne hu papa saa amono safo a amono maame bibi wɔ hɔ nom a wodi sie mu wawu baby deɛ mepa kyɛ ne nane sɛ maame awareɛ deɛ obi kɔ awareɛ na sɛ wɔ se wɔn nkɔ a na mogya ne pa ma no dabi wasɛm no aka no wohwɛ a bibi wɔ hɔ a wodi sie me na sɛ ma woka ne nyina so no ɛne sɛ mente aseɛ maame sɛ ne nyina so ne nane sɛ wabubu me nua bɛma akoma fisade asafo ayi ɛmfa kwan amono oyɔnko ne safo a wonua nso nya dade nti sɛ bibi wɔ hɔ nom a amono meba no ma mehu wate maame medie deɛ metumi aka ne sɛ aware wɔ wɔnyɛ ɔhyɛ safo asɛ wɔnware adadeɛ moma ne ba ne bra na ɛdɛ adadeɛ wobɛnya ɔba wo kurom awa wae ɛnya asɛm bibiaa fii safo ɛyɛ bɔ dia wo yeye tu hwehwɛ me kyerɛ kwan kora na so nso nim sɛ me ho na mo nyem yie me ho mfa me ti bɛɛ dɛ matimi kora ti afɔ ma ba bɛhwehwɛ nim sɛ ntimi nka ma wo sa me yɛ bɛma walefo ti bibia mu no akae me afio me yare me ho mfa me ti nso afio hwɛ na ni bibi ka ni baako ah oh ni ma me ho baako amwako tesa wo boa papa sɛ wo bɔ masesa na kasan kofom wo pɛ sɛ wo hyɛda ema me gigya wo sɛe me ah wo nua baabi ne me a me yigu na anu yi aboso be kra maaye no wo bɛ sɛ tufo sɛ me ne bɛ ma nkoda tiwa wa wo kan wo si wo yiegu hinse na sɛ edi na esi kwan bio me de bɛsi jemi mu wo yɛ mambɔfo ankasa wo yɛ bɔne ho nyansafo hwɛ menya nye dai twato a wo bɛ frɛ ma kanse hunu sɛ bi a kyerɛ me ah tiwa me de oke kan de minti o nye we na me begina so ne wagya me no wo hɔ ne kopem mra ni wie jemi mu pap tiwa wo twa fam so remember Bonjour. na kushia o maadi obi a wo se wo kondo aduane me fancy nso afede me hu baabi a no se maba fabra me ebi afede ehura kaka na abene oh na botre unu bese me kasa macho kasa machire ni akana wo hayai o de bi me pesa ai kwa ho se me kan wo de kwa de ona ho na wa hayai ro chire ma men kan wo de yenko aso ha twin yenko ase me beti sembe nkwa ni nti nanso awia we oh jaja de oya na me de me pesa jaja me pesa mira awia we so many pa ho ntono no so dia no ene mabre na wo tie na wo ti sei me honam ya ade honam na ya de we ade adwuma be waka de kwa gosi obi funu ana we adwuma be ana ba ida na ba beta ma me same ya na me honam ya pa awia we wo pese o jiji me sa no eye akwa ode me nam so me nya dua wo ka wo se me nya dua ani asem me de abesi fia no se ware me me so bia nipa mo jade me mo afusane ate ade ya no ode mesro ma na otwumi yenu na otwumi yenu na me nya me ho yi kakra why sale ate o sale me sama na otwumi yenu bo so me no achi no me tefa na otwumi yenu nto so me da so so ku me o nwene me ho me nwene ho sesan ana jo no ku ba bia na ye ye de ne ku ba eti de na wo tere no so fire he ana ada oh dan so akom na de me de wo nwene ho ha
Oh, Obejie di. Ate. Obejie apodwe. Won fa aduane na mame. Me. E ka be firi kuma fon kola na me de aduane na me dibra me ya na che de akara ma wo mo. Wo so wo de mbefa ne ye, wo be hye ne ye. Me be hye woni ye. Won fa aduane na mame. Sa na be ye no. Hye woni ye, me fa ma. Ene to aso. Why? Ana resi me jai. To aso onu bia from kra nom na me. Me from de bia, wo so kwa bontene ko bu pa no ho. Wo ga se ma sai o. Kwa pia na abo ne dwan ya wan pai. Ne mfa di bra be keka woni ati ko be oja na de tweme na wat ko ni sai fu. Ma bre o hu nipa mo bo. Nipa bo ni sai fu. Me wo ba so ya ba fine. Oh, aferi ho. Ni awu do o tsire. Shimsa aboso. Tiwa, eti yeye mama, eti woni sase. Uba ba kwa kile mu meti. Ha? Uma me de bibia nya na wo da yen kasa twetwe no so ya na chi. Me hia nam ko me tumpasa. So wo sem frama frama. Abaya se metimi atome ho atena da mu saa de bia na me pu ha. Wo dem pasa tu bon tu mo asafo. Ha? Bebe dwan ma me. Ya she no chire bi original. Uma me de bibia wo di matem no. Awu twama no saa no. Wo ye saa yo na me medwane agya ofi ho. Jo. Ni nya wunya abotene ni pan kasa na. Wo di atem sa. Mama de tie be sansam kore. Kunu penye frimpon afrimu. Afrika kram dayem frede ka kram dayem frede. Ayem bia de me de ne kana. Ah, mama ti fem bo brimbrim sa ade asam. Amma kun shunu wa no ba sheme sa dayem. Ma woni mboko oja dayem me nyode. De me mpe ha bia wo. Safwa. Mini we di agorache. Efi ye mo fabric. Safwa wonim se wo di asem be siemia ka kire me. Ah, amono. Me di asem be siu. Eh. Na mono me ne wo di ade pa na me ya me di siu. Bibia me ye bia wonim. Ah. Bibia no me di siu. Na won kome nko ana. Amono pa. Safwa. Wonim se po a woni edu se boy. Se woni adade nkotwempna. Na nam saa so na onya adade japade no. Minim. Hey amonu. Asa ya mashe. Amono. Amono. Wo de me pa cho. Kame mate. Pa cho. Chise na ayere na oti. Na wonim se biase. Ututu amana kan tam gum ko ebepi. Now eya so de asem osiemi ho. De tena samono. Me enyese me de asem osio. Ena adade soso. Me ne ne wadwumbo ni bia on se ade me ye kwa me no me ho. Me no me ho. Me no me ho. Nti amono me sro. O de fa che me wate. Jamani nka me no me no ntem wate. Me ade no kwa me no me ho. Bisi we no hu. Ti mi nyama ne nka mate. Na emo mi adade de meto no fo. Ne bekasa. Se edu se yen yonkopa. Nti mane ne ni agro biu. Amono. Ti na me pa wa che o se jamani nka. Enhu ehia.
sɛ wapa ma twɛn deɛ mate na mmom me nua dade deɛ wo sɛ metia ne na so fi sɛ ɔkɔ so ne edu sɛ edi agoro a menim deɛ kyena ebesi nti ɛno deɛ mɛka akyerɛ no Mo no mesro. nkɔbɔ na ma ne esisi nti na sɛ mɛfa ho adwe sɛ akwa Amonu.